Medafo basahene nana owusu sachi ya ono eye basahene bono mantem hoton na wabapie mu e wasantema mu ene onua omu nyina ye aduanafo yura twenebo akodua komawu manhene abebom na wo mo adi nkomo tetensem ne abakosem anuanom ano wo mo bonyina wode aba ya wo mo abeto kese adi nkomo a efepaye na kasemu no wo kyerese omu nyina wo ye anuanom na tukotena ene nei edina kopie mu ewo basa ya ewo bono ene ne patemu na odin fatu ho bi kura yeye echese na na asumadu sachi ya na ono eyekumawu manhene ya onye ne ba bi kro no ono kwa no na one no a ya omu kopie mu kompo National House of Chiefs omo edwumadi ahodo ase hu no ano se eminu anie echese o mayonkofo ne mu odin pa na bra obepie mu ewekumawu no enna ama yehu na ya te ase se tukotena no eka ho bia masantefo sede de bia yera asantehene kase yensase ebi ekọ achichichichiri na nam soma etoda wakasa wo se hayemedia no afei ana ya hyase ya yete sansem ni nyina ase wabra yera ebepie mu ewo ahemfie no mama yenkohwe video no ni nkom ni aduanafo efimamba kope zio na titimre no zio enne kure wo ho yitwaye zio se basani kumawu nna de atwam de zio mfomso bi ba na se kumawu ni ba be ma ne basani ba zio ba wo kunu kura no da ye nyina efre zio tinye ayabusuya ketwa kwa da ye ne kumawu ntam zio se kumawu ni to na basahene ni ho a ensie zio ko ye na de katane bommu ba zio ansa na yesi kumawu ni so to na se basa kumawu ni mfa basa ni to na kumawu ni nyini pa mfa katane bommu ma ya ensie zio ki abakosama eda ho a ye won krata ma mabeto zio ti nana asuma disaji sabe ko no suma nchiri zio nana basahene nana ye jama na be ye sa mamre ni nyina zio ti nana bae no amene ne koshia house no manchia na kwa na chi wote yo minia minia na chinywashi bi ba CD for me me kasa pa na me no sorry here am say yes history repeat itself you know say yes Bruni say blood is thicker than the water na ma say sam moja no ayi no ho adi ampa kuma woni basa de yete ha ntete kwa na yemfra kuma na efra mpima su ansa na kuma wuye den ebeba yero de nti meso me dana nasi se sabe kuma wu akonya na to ye no manfo obi asa medical doctor zio na yokudu national won so as a vice president ya or represent Asanteman na na so mu na ni mo sedakro na ma na ye ni abe na se ye hia kuma wu ni wo tutu mani sa me na mampon ne bompata zio tinanse me fe na mfa me ko na me fize o munu me number na tinda wo frame na mani age pa ntina na ba ya ba na edie zio ya be hye abusuanu mu kana pa nana owusu sachi basahene ya obepie mu ewo kumawu manhene ahemfie omo komobo ene ni nchire mu de maye ne ekohweye no kokum akwa abeburu mejuso obruminia na ho ye de twedi ampa da roma sikadwate asiri eda so som no yi eda so bo Asanteman ho ben meso so ade acheme se ade ache so dia na ade afi se na yura basahene eka da bia Asante se haye dia obi to a wo so wonte ase ene ono a otuno num tu obuno ton ene waba kwaku eye se etukotena se bimpradu asase pentia asase na wode na wokwa nokwasem nti se yewura na achia me de nsase ne buka sansase bi e wobono ne mpatam eye ne de a etoda mo ye nte ase okay se bi basa wonsoma Asante de nanso wode ne ho okobuno is medical culture say bono hwa region hwa for administrative purpose into hine na ense hine na nka yewura ye wusu sachi wo de ye nhwe aduanani ene yewura kuma wu man hine wonya ne ba be ko sumadu sachi ka sachi mienu
ene ye nuafo na ono no ama ye hu se ne remfi na bakosem dabi amane ne amamere se ne ewurada asebere ye mampohene da ne bonkum so na ne na afiri wanchi ba ye no be ya amane ne amamere se ne fata se dabi me na nada fo me be ye no saa so na sabi se kuma wakunya no to a basahene eni honom a yesi enye den enye yi eye amamere ne amamere kwaku anuanom mienu sabi efie baako no ye nyina ye wo ya aberwatia ene wo ye nyina ene emu apapa ene emu abibi ne bi akodi pa ebi akodi kodivu a ene saa na akwa ye ntinya afi ya sabi nimde ni ko wiase na bronyi se wian scientific code of technology enya no na ebe wura ye tirim ama ye ya mamre ne ya mane ne ya to aye dai ato atwene sabi basama hene na eye osu sechi mebo na baso wa ya ade abra na doma hene sensem ba bebae no ono ne wo hena metimi aka se ono so pagya no ho obono ne ne mpatam otimi kasa kakra ma asante fa sanse o ma ye hu se badu basa ense obi asentu obi odwan pe no de ne kaka kwa dey ne fufuo kokopem wo nti ye wura no so ma me hu zampa omo de amane ni amane na da won nananom ebe se to honom no omo di so ababa besi na ye hwe ne nkomo hwehwe ma okoye o kyerɛkyerɛ nsɛm nyina me yahu sɛ sempo be piem wo National House of Chief wa hu bari masafo twene bo akodua wotena se enye dai enye yi sanse so kɔhwehwe ne nua nti sɛ wo te bunu ne mpatam baabi na so be fa asante wo tan de ahye wutirimu a sebi akyea me yese wo tan na ma ne nka wutirimu ehye wutirimu edi unya epiwa no so unya asem kase nti sɛ wo kɔtena baabi tena abono ne mpatam fa asante dadwene ebeto ho so a wa wo mpeso aso ho no yu benya obi obedo asante da na koma so a wontimi fa asante anim enya fom a wo beko atia wa ma asante kra ansa na asante aba sebi said ye tete abakosem ne hu ye no eye sante hene ne baba fopim ntoka sori ne hu odo onu atachima hene sori ne so ewo eye nkranza no wan na bebo sante hene amane enya ne baba fopim ne bebo na amane nji saa so na se ba ne mpatam na se mu di nyamra se bi de tia sante a ye bejan na nanom bi o mu won mpatam wo mu be sori o ba bebo asante de amane faransa se ye pranin se ba bi ku asante ma na ye beto asante ma so a ni nua wa asante wontimi ntwan se ye de sebi e kanwa aka onua na ese mpanifo se aka da ntina na aka oto sebi mpraduasa enti wono so ntimi ntina sebi basaman mu na onu no dua na ni te se wono na ne nua bari masafo twene bu akodua kuma wo man hene enso ye ni nua na mpotete ne kura no amane ne amamene me fie ba akum obi ba baji aye wo ha ye na sebi mpraduasa ayefre what ya say enti aye wodo ne anigye esem ne ade yate sei ene ye hwehwe me say mampo ye na nanom abonofo eba ma me hu sampa de nkrofo bi ye no de bia meka do ma hene he will be labored in vain obebra den agu eno kura so if you say ebono ne mpatam wo na wo claim say nka wo pese wo je da ne danyi wo de nsasi ne bo asem ba ko pe no wo kam wo so far as wo ye bono regional House of Chief president to no say president na ye de ato no so de ebono ne mpatam ne nsasi nya de ye de ama no na so abisim so koto dwoma wontimi nya den enka ho asem kwaku yenhwe bra basa hene kasa no no wo kire bibi se empo kumawu hene efiri mu a omo na de ayipa keta ye beda so bomu nyina omo na de beda ansa na yetumi asie kumawu man hene what ya sie saa so na basa so sia kumawu man hene so de kwakwa ye sa amane ne amamre no enti se ya de da hota ya de da ho kwa ye na enya hu ye hwe suku sem no na ewia ye mamre na to atwene no kwaku me no mienu atie ye na basaman hene be pim okuma wu nsem a wo kan nya nya obi na be ka hye na no no na ede eka endi se bi se wo ti bono na se wo se ho ye bono asase a wo na wo kwakwa age ama no tina de bia me ka kire wo se etu ahene ne asi ahene wo nkonya ho no mo nkasa ya de otinche ntoto bo ba park no so no mo ma ye mfa na asam nya den entu ba bi san se ye ka ahensie ni ahentu a e wo basaman mu a onka ho bi what ya say the overlord the royal families no mo na hu se dabi ye diem ni kumawu eno ma yedai o maba enti we ya chini nim se ye de obesole ene ye lawyer obi buan ko sunyan na nsia akra ye keka yesi wo kotam sunyan man hene de na de aba asante na sunyan kan asante wo ye ne sanse ye pe bibi ni aboppo bi ni nipa bi se kuntu na se wuro ye duodum di sike wura ni ma bi munti no na nanom bi wo bo na soma sante a o mama sika ye dai awia wo mo na konya sika mi di ko nanso we akonya
akonya kwanhwa semfie beye wo ha ebe sa ba besi bia bedai ewo enti eni gisam say ye nana basaman hene nso so atuma bedai abe piem wa santimema wo be kire wo do eni sebi mpredus atemane anwoka wo de mai den e de ma santiman sebi e ka bere ma safo twene bo akodua na nka wono nkwa ho ama santiman nso so ani aden age ye de wa wo beye wadwe se wo ne asantete se ne wo bo sebi yesi aboa no nya no nka won fene se nya de enkyerɛ nanso wa wo beyi wanim ame hu se sei wa fe wo se akyerɛ ye no sebi ye nso tasu kokɔ wo ye no be tibi de dai ate titi kura no se wakasa akyea eti akyea me kwaku den adwempɔ ne teche se so bi hu se ne nua wa asante na ɔkɔ a na akɔyɛ tan ya na ɔmadwen ye ɔmo se wɔkɔ hɔ ne de asante bɛka se hɔ ka ne ho basaba ye yenkɔka se chinchina ye dia die na obeka che won ne wo nuanom ana wonchi bi fra asante nanso asante ba eye wo moden kwaku metima ka se ni nyina na ebi wo ho no ma no ho munim te se de ne ye ka se ne nkonya nderu antete ne bi ye de ekwa hwen ebi a me ka se adehie ne atu ahene esi se akonya toy na ebi amofra wo fie osusu a be yemfie mienu miensa ko na mema hyede nim mema ni ho wate ase ene ye de akonya no koy de koma afie bi mu sa afie ne de akonya no kom on se wiase yese sebi mpreduasa ade eda ni ade efon bre ni bre nyina ekotia kwasea wate ase wono no oba obefa akonya na wonya de hye no onso na de akonya no ko ba bia ni kwaso de ekɔ ne de ade ni I say ka unye wo na no ye de ma wa amnam kura de bo ese ya be fere wo na me yesi sa na hye bibi ni tiri mo de na ma sase wezo what you say enti tete no e be hu ne se bi akonya ne bi akwa ahwe a ekwa kodi fie mi sa fie no susu me ka say yonko bi ode ne ho abo mo sa mentem mo bunu ne mpatem mo nso di sika bi ne nema bi ye dai hye wo mo to mo mrade na o ye yesi e be esi a ye dai ama ye gisi e be esi ama o ne ye wurawura mo tiri mu a eye no nti anye bibia nanso so akonya se bi mpreduasa onipa bi a wona masase bi oni wura obo wasase we so enyankopon sa na akonya so nim sebe ni wura ni nchi ye den kwa hwa mfie wo ha kora to de be beba ni nyina ya akonya kwa hwa na ebi nsusu kokodi nananom so manso o mo twetete na obi wo twe manso wantwen we ni wa den ni wagyamu ni wokɔ manso no sebe yesi efunu defo wonu obi twe manso na se wonya to se ekim enipa no tumi a obenya ne so se nye obi a wode mansin na gyanom ana se bi ono so ba be gina wachi pa so oba be ko atwe manso no de ayedai e de ama wa ya na wo bre enti nkonya dodo na obehu ano afi na akokɔ ahwa asa ba bedi wo mo na ade asefo na ankasa na ade ba yedai timi nana o se yefre na ade ase dwenafisem entwa semfie dumasanyema won ne din enti ade asefo na konya no later de besa ba be yedai besa ba be dimu dia e mo na mo dia ebeba e wo hwa de mo be de ebeba akonya na na baba bese akonya na yesa akom afa obi enso no do open we de ofa no akonya to na de nipa nwotwe se nipa nwotwe timi kopera akonya na ba akopa ye de enya e di entira akonya no na hwa ne piempie ba akwa de ne be ne ho na wafa no egusu aye se na nanom sikadwa ne twedi ampo bo soro ba asase se ye na nanom wo mo ko atukotena he koforudua ne mpatam nyina asante hene ba na da Roma no asa atwe omu nyina ye de asade abeka asante ho omu nyina ye tukotena omu nyina ye asantefo om ko ye de omu ko dipa abre ni abre bi amekasa me se Ghana nya ne fa ahodie no eye ne ma mienu pe Gold Coast ene asanteman ene ye de kokopre Ghana fa ahodie enti asanteman e kono mwan na ka asanteman wa ode ye de wode ko western part of Ashanti na sunya ye de na ka ho enti sa me e ka asante ko je fa ahodie no nya afi na wo ba be de e be yi ho ye de afiri mu sabi ye wo ye na nanom de amane ne amamere mu gu kwan mu moja bi ka gu ye ansa na asante asa wo man e ba be gina enye nipa ba akopɛ ena eba besesa no enye nipa ba akopɛ ena eba besesa no nananom atankonwa wobo no basa ensa hwe ye ode ba akumagu ehun komo ena ebo ye ne fo adwenche to ho me ne kwaku bedi akon ena esinkonwa ya ede ensemi ebre wo no medin dia tesem hene kwaku Edumasa TV edase